Oti animudia me manfo ni bintina mo ne yira ebi no be from ho se me yo omo asofo nso no mo nya ma asorema akom obi wo ho amene wo kasa stroke a chino wa ya stroke no enko malam se bra ya djuma me mene da okay kwesi da ejuwa da ebana da okuo da yawa da efie da ana menya djuma na fie da wo beto me ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wa wo no akwala na nya 10 years eko 50 years on 90 da woda fom obi so ho wa akwala na no iso nsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne tachere ma afi na ne tini mo ye ketekete oh ha no chine tachere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so a me ne ukasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai bi ni nyina ono o sa glue an kasan kra no o sa twi glue ka ho me ne ukasa o ba bi na ono ne kodaye afa de ye ya obe ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wo de abra oba bi o ho na wo de no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem eno no wo ba me kire wo kwan no wo be ko say ebeye mremre okay wo ba nyim easily piaw so ho adwuru ene danta da bibo ano Mala Muhammad Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ni hia Kumawood TV na yenya mre enwura sunsumu eno suko na o haw eda oso no mala mo hwe na onyi emfiri o emfa emawo etwere yare bia edam usika na ayira na wo hwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri onsam utu gold na opese onya emwa anase ebia kontuo enema ayeden amawo wo ba no odaso jonso anase akontuo enema ayeden amawa bra Mala Muhammad Spiritual Herbal Center na kache kwaw atibie tienie kwaw atibie Eastern Region eho ena malam wo esikafo amantem wo de odu kwawu a wo so kwawu atibie uduru ho bebe pa wo yira kora no a busa Unity FM ana wo be frɛ 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw Oti animudia me manfo ni bintina mo ne yira ebi no be from ho se me yo omo asofo nso no mo nya ma asorema akom obi wo amene wo kasa stroke a chino wa ya abusia ye mamo ajo nwumre na ye makwa ba emfa emra Kumawood television chene so se ene ye brada edu brada bia no nwumre no so kopem no nkromebo no enya daje etnase na yidi omai Ghana nkomo sunsumu ehun nkomo pa ena yidi de se wiase ene sunsumu nsem wiase na hokwa nka ya sapon ugidi ni monyom so odware ono no dware odidi ono na edi enso ekwa no banyina no ena otan no nipa timu osum dure bi ho ha na etimi aboro sunsumu ne ehunu niema ben na wose ye na etimi aboa yen ama sunsumu ne kra ho ato no na dienti atwedi ampombo e ba asase so no etumi akoso saa ede amaye inshira no de wa asase so wonsa anka na akaso ko heaven ansa de aboa nya ne ha ansa kra na wetumi ahopi mu so e wo heaven na ye klase se so a na Mala Muhammad mre e na asonti nei ya transi ye na asesa wo so nya mre a wo hwe yen na wo nsembisa bi wo adwenkyire bi a iguso a no wo de beba na yetumi ayi ano anase no edi hu nkomo chane so say yedi nkomo numbers e the screen so nyina no Mala Muhammad number iguso edi nkomo no ano opese ofra betumi afre asembisa bia na asembia na kwankyere bia apebia no malam ede be mawo nti numbers nyina kwoti bi eskafo amantem eno no Eastern region udu nkokwa oso kwoti bi cars no isitu bebiri unya bom Mala Muhammad din a obi ado beko unya dru kwoti bi so na oyira kwan a odi ko Unity FM ibi afa malam number na ibi a aye busy a ko Unity FM ura hope wosema ba si ho malam tina menam ono na yadwuma ura e de ma Unity 87.7 FM a e wo ko atibi 27 years otwagu 28 year e na owura mu wata ko atibi aye adwuma wonyame kwan so a obra wo haw ene amane bia e ma ho wudu ko atibi a
malam na so du east regional malam wa wɔkye akorɔmfoɔ malam a wɔkye akorɔmfoɔ no a ɛna ɔmo de fɛ na nti ɛyɛ den kurama polisifoɔ no a na wɔba wura mu hɔ na wɔtumi aboa wɔn malam a wɔkye elder so wakɔ wia ne bɔɔdeɛ na elder kaa bɔɔdeɛ no ho a kɔfum sɛ malam no a bɛpie no soɔ krakye ada yafi no ɔpa atwɔ malam fa kyɛ me na nka nzɛ wuni hwee wuni aduro kama bitwa akɔ na nka gya de hotel sorry man say malam ma mudire tikura no kutwa ne body ne nie so malam e ma ne ka ho yego so kwadwen kyerɛ na mayema malam akwaba chane so say utie already so a Unity 87.7 FM ko TV wetimi aten kan ho ebia uteka mu na uduru fie so uduru fie a na wo de ato kuma TV won so ebia wo hwe kuma TV ne obese ebia opia bonte koto ade nso a fatu Unity 87.7 FM ko Ghana web a ubenya Unity FM ho ko online a Unity FM ubenya na fe wetimi etie kuma TV so we are live on Facebook kuma TV on YouTube kuma TV nei susum eni iwiase mu nsem dwumadie na mo akwaba e de abaso mala akwaba na fe wonfa nwura ala enim na iwi a yento aso eni enkomo mala akwaba ya nuya boko de so boko good badika de sala barka kare okay anu asiane sei so mo afisha pa na zo je afin kometu ye oh okay nti weele na maka kire yese mo ba kono de na fasting nje na ende de kitwa bi da be fasting kura de bia meka se be ka no kware a obi ani obekoda hospital aba na waka kire na se wo ba sa bia na nkwan e be ya ma no ozu sa be dibi na druba bia na ayesra ha de na druba be ya na nkrofo tirimu na yeden oh okay kani bana ya fasting awie no wo ana wasanka wo yamani bibi ego na waso kai ma millionaire de ade so bi so ho sai ba beje wanya ma na kura eno jikro no wa yaka ena maka kire se yentwen na sala kese ni dura we na ye dwanini ena eduru no dwanini ni sala na eduru no ayi mo ayi esmer ana mo kana za Isaac bra no ko mbe kunu no a nyankopon eyi na nana dwan eje baaya no eno adwan nini no ana ye 20th aye bedi oh okay eje Abraham ne ba Isaac yes anya me wana nkunu o ka so twawani hwa ha o ka so twawani aya samu akwaya te se na kaya de de me ka wadi no ka say o mo say yemon pa nyamen ka se twawani o de ma yese yese kokromoti en mo fa ko nyame ya kuma TV ahafo nyina Unity FM ahafo nyina ene DJ sene nyina ene obibia mechia o to bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amen because the bibia ni wa obey o tu fo nyankopon san yede enim ti aha ya dia be hia nda nwumre yi ayo o tu fo nyankopon etim okay nti ya chia kuma u TV ahafo Unity FM atiefo nso nyina ya mozami fu nyina so badika de sala so ati ase nti nyankopon fa yendro no de yedro so nsama ya mbantara bi ho nshira no ene right nti ene ye nyabotre nya daje pa etimi adi nkomo mala matrasi nei me pese ne de miara man topic no wo ye ho hwenyi miara me topic ne ma no ena mi busa mala se eya na most at the time we won say ye kan se mi pa se ibia wo se ni pa nkata wona mo a wo se wo shebre na nam enso shebre na chikura no na wo se enipa no busu ya wo firi mu no ibi de chi ana busu ya na nkasa na wo firi mu no busu ya no wo nse bi wo ho ade bi wotumi de busu na chi so wan fa hu enwura ma nya bi ya edu nya na busu na kwa ni nya bi wo so anasa de bi wo no mi bi busu no mu a etumi de bi achi ana obra ba ye ogidini obra ma ba ye muslimini so ma teme ho enti keno no so no esen de machi ana ni bi nya botre na ya gbawura ho so na wo hu se de busu bi ya no isitie na wo tutu wa ha no wanam wo a wo tuni wan ko je bi na ka se mi suro hwe me ba ho so na da ho tim eno ano na tiro se bi obi ase but ye ka malam fa ndo so Ghana ha pa o malam Mohammed won so ya malam
wadarumu yimu say o de no ye malam de hibia ko teacher for do so do kire o say ya kasa malam mede bia me kasa malam yette se kasi difo anke yette confonso anke yette na dabia ya na me wo weda ya na me yusu o mu quotation bia o be kasa kwa we de tani de ndo nya hu a ate se obitina kura no ko hu ba bia wo dabia wa no bi so entesa ya se Ozia 4 verses o se anim dia me mai ni binti amona ya den ona yira dia ma me kasa ya kasa malam ya denene malam ya wo mu difference ya wo malam bi wo ho a ono na malam no was o ebia wako to say school ya wako school ano dia ebia wako Islamic school abon degree sa ko wi university ono no malam no o de kira nkwala de okay o tie de o ye teacher ni na me kira wono malam estande to say ya malam ye teacher ni okay malam ayo kira for malam ayo sampakani sheikh ayo bia to pe ni bi o dimu o ya kronkron ana difo na yimi estande ko Kristo se elder okay imam ayo sofo se imam ya sofo na malam ye teacher ya de wuni mun tina me betana ai se wuni mun po a me kayo ana de me kawo de me kana se enti no ni malam no se me amesi boy me ya malam masuya Quran no masuya Quran na kasa nya translation okay enti ebia obenyo obi okumase ha obeka so no de wa boni degree wa kwa hia ko bo degree nso re de na translation ye de Quran na kasa ma na so ontro Quran na kasa no kasa na otimi nchro enti ono me bete na obeka sa kikiki nso ya kasa ye nchro otimi nchro enti ono no enam so otimi nchro enti no onim de ye ete se obi akọ school no obi asu science no obi akoya accounting and actually me hunsa na meka obi akoya say ente science ni ne de obetimi ade aye no o de work school ontimi ye business ni ntimi obi an na field na field ento no so fa na say media ma school ente no me media me se no ento no de obe condemn science ni no enso science hono so na obo mo se me de we adwane a ana menya light wo me de we ni we adwane a ana betimi anya de be ye nwum wo chino ana de me ka on de me kana muda ho enti me no kasa na malam no ye wo mo different obi oho a o ye malam o ye imam ye wo imam obi oho a imam no ono no okọ te se bia school ye kasi school no a karatu na kasa no Quran na kasa no esua no osua no a eye na no wonti men kasa o de koya abaya adwuma okay na omo akwate se o wo be ho ma bo degree ma ko university ye Quran na university wa ana chino de me ka wade de me kana into no de ye translation no asua enti se wo de Quran na kasa ma na so nkan ya ontimi because I was onya translation no na watimi akire okay na de me kasa Quran na kasa no ye no yesua ye wusua ewie ne ye ho sa ha no wasua wie a ye sa de to na ya mawudua any slate and I'm kind of saying, I give it to say a year a walk on Kakra, Obama Massin, and now has one of our satchel. Oh, wow. And to Metroning in Avia, Nama Horror, Metro way and Nama Horror, Metro way and Nama Horror, and Tiano na obey to me, I want to say, idea way, no say, and met me. I because there be a metro challenge, be say, yeah, a Sabica Frau, and yes, be I say, Obia Wavia University, there's still not there. If I say example or Kumasa or degree or when sika on your imam and why your malam and only Bisano say a college or so a catasua or Cobompa Yamana and by wanting to be Mark or Joseph Catason Yai. Colo Joseph Catason, Catasono, a body deliverance. Deliverance and obey than a Jai. And they have a cassie a crew or Naya. Mala bet me bompire go crunoso, D for the bompire, comfort the bompire. Sancrophone in our bompire go crunoso. No one or unfed room, Crunay, I can't just say, Cabano be a mistake near for that cost of for her. Never look at hospital. Software bompire power, so sorry, this of Nachiba. Yeah. Empire Bono, a Yaman or be a sure acineso, a Yama or be a yetritino. And they say, who was empire, but Kalani Johnson.
ɛno ne sɛ me ne wo kasa yɛ wɔ akwan wɔ hɔ ɛno sɛ me twerɛ sisi sɛ wo bɛɛ dwonso na ebia wani aduru ba be sɛ ogu so dwonso me twerɛ sisi yi na me de ma wo na kwala na nom na ɔde sra ɛno ne yi anadwo a wada no eduru bra dwonso ne ɛde na wada na ne be ma no mu no ɛbɛ ka ne te sɛ sɛ na abo ade bia wɔno no wɔ bo pitira asɔre okay ento asɔre pa na wɔ so kokɔ dwonso ana pitiri no ɔbɛbɔ no so ɔnya bo sɛ pitiri pa na ni so te na wan ɛyɛ ne sɛ wokɔ dwonso no wakɔ dwonso no yɛ ɔbɛɛ ɛne nyinaa so saa na teɛ ɛbɛfɛw na ɛnyɛ ya deɛ dabe sɛ na meka sɛ ɛno ne deɛ yɛ nyame akwan okay nti ɛfɛ ne saa no moɔ no a ɔtɛm bi ɔno ntumi sɔre kɔdwo so no nyinaa na ɛso ɔte nti ɔnyɛ asɔre kɔdwo ɛwo tam so ɔtumi sɔre kɔdwo no ɛfiri ne mu pa na dwom so adeɛ no sɛ yɛhuhu mu ɔdeɛ wɔnyɛ firi ne so pɛ na adwuma no a wɔyɛ ma no ɛno nso afiri ne so wow sɛ wɔte dɛ meka nti ɛno no wontumi mmɔ mpa yɛ ma nipa ntimi enti me ne wo kasa yi no malam no yɛwɔ obi wɔ hɔ a wɔso yɛ malam ɔno sɛbisɛbi gafro ɔkɔdɔɔyɛ no nsoto bere bi a ahɔ akɔyɛ aforo mu nti wanhwɛ pɛbrɛ na ɔkɔdɔɔyɛ enti nsoto yɛ fɛ so ɔkɔduaeɛ no ama me ne wo kasa yi nsisi nsuo yiri afa hɔ nti ohun de ɔyɛ nti ɔno asɔre so ɔyɛ malam ɔno ne dianko ɔkɔdɔɔyɛ anyɛ yie ɔyɛ malam di a ɔno ɔbɛsɔre anenam egyi nduro madam fi ɔkɔtɔ speakers mi no bɛgyina central market adwuma na anyɛ yɛ deɛ memfa magyi mfonyi mu ɛ yes enti no yɛwɔ saa nneɛma no nyina nkyɛ malam yɛwɔ mu different anyɛ malam bia na malam ɛnso menkɔnɛ mo malam bi deɛ because me ne wo kasa yi Ghana ha sɛ wohwɛ paa malamfo bebree wobɛhu mu bi ankawa ɛhyɛ wɔn protection enti me ne wo kasa wo sɛ kawa no na ɛma wo protection deɛ a ade ka wo sɔre a ɔsala na we ade ka konfo so ko obi ko konfo no de kawa manu ade na wo kram ne wo be condemn okay wo de asam na me bisa ade na wo be condemn because wo be hu kram ni pa wona wo hunu ne say yes kram ni nie wo be hu kawa hye na sa eno so anya wedding ring sa kawa ne yede enti me ne wo kasenti akwala hu ne say wo peni na wo ya malam imam akawa ne hye wonsa no ɔno so ni agye ho ɔba akwaya wo fa so nya akawa no wo nkyerɛ no nti ɔno ba nante nto ko ho malam bia na konfo bia no ho obi ofre senti grana no de ne ho agim nti ɔkɔfrɛ na ɛbɔfa na adwuma ntende yewura yɛ zonwa zonwo fo nkola bebre ɛsai saa nneɛma ne yɛ hwɛ nka me ne wo si wɔ nsɛm a meka nyina ɔdabeto akwaya te sɛ politicians abana ho sa de ne nkɔma na ɔno pɛdi atwam tetete no ɔtwɛ no aba de bɛbo ɔno no na ɔbɛyɛ chi de meka wate de meka enti adwuma na yɛyɛ no yɛwɔ adwuma no mu different anya difo bia ne difo anya malam bia ne malam enti na brebe na meka kyerɛ wo se na yɛwɔ kuro bi ɛte sɛ Asante region kuro na ɛte sɛ Asante region no na super na kuro no nyinaa no ɔmo nyinaa nso nyame woni ma dia omo so na dua kasie bi si krom ho nwura eje sa dua no ana nkrofo ni nyina omo kosom akro no so nyina omo som dua no okay ento omo som dua no eno wodi ntro a wontimi nko dua na ase wo ye sentia ma obia gidie ko dua no mu ana akwa bi wo kro no mu akwa na no wo kro no mu me ye nte se bia me transit se bia Kristo mu a na me kira no enti akwa bi wo kro mu na da kro de Nyankopɔn adi aduma chadia ana aduma chadia ba na so ona mo ka nyame asam yemfinu o yese yemfinu o yedo be yegina yemfinu na woni mo da koro de o da ho ana Nyankopɔn onya ne ana ne ne ka kire ne sei dua na nkrofo no ekokosom no kwa na ko busa dua no o se sei kono ko bu no na ko busa dua no wotimi ko busa dua no pa o mo nyina beba be diwachi okay akwana da ya osore ye anu fa dema ana mo kana sen akuma ya so dema na so kuma won ni mu de akuma ya mo de twa akuma enti ana akwa no ko fa ye enti ko fa ye no osore ye nti omo so no kwaseda bia ana mo ko yi apaye enti mo ko yi apaye kwaseda nda jinnesu ki kwaseda enti abasa na akwa no sore Monday onya daya no sorry man ya nopa
enti okọ no anko gina dua no so ebu a beduru 7 days no obu dua na ya dan atofom enti akwa no soro no nte saa akakakra o ya duro ayi ya kana say adua no forest hopper akakra o ya dua no no ana wahia akwa bi akwa no ho ya fe akwa no ho fe ye ba ana o che so wo kwan o se me kwa ko budua no o se kwa ko bo se ai o se Nyankopon se me ka nkyerɛ wo me ya angel anamaka angel namaka na bofo bofo me ya bofo ana nyame asoma me se me ka nkyerɛ wo dua na wo kwa ko bu no na adoma kyade wo ho a owo so o kye wade wo bu dua na se be ya wo benya sika bebre enti se wo kyi na kwada wo dem ade a kya no pa obehu ne sika nti wo hu sika na fa ye dia obeye fa to asase esi asore dan ampa so no okoda ye no ade achi ye no nya sika no ana ode kwato asase estati si asore dan o se ukoda ade achi apegya okete okay opegya na kete ne sika wo so me no ka se papa ayi sika ne de ye na nya me adwuma da koro de okobie so a wasi dan na do lantern no okopegya akacha na wansi de kura ni so sikana amba why ana be ma sika ma odi ato aso oti hodi ensire ne tirim wa na wafa kuma no o kwano wakobudua no onanti ya na wasa koduru ho no mobiem ana wasahye akwa bi ana kwa na say na wo kwan o se me kwa kobudua na esi ho no o so wo tumi a wo kobu o se tumi etimi mu no eso no wiasi tumi nyenara o so okay na wo first time ni na wo de ba ya na eya wo second time ana o so we aya na second time ni first na no ba no be shia bofo ana bofo kire na kwankyere ana okokoye na afi ana no kwa kobudua no ana o se enya bofo aya mimi bia no ana be kire wo na wo obi a wo anyame asoma wo ene bofo hwan nsoma na waso ko hwan na wo to tie hwan ene na waso tie nyame ebe soma no ana ni na ode ma wo ansoma bofo ama wo what in nyame na ne direct wo ko eno a me ne wo kase wantimi anko kobudua no bofo nti na wo ja anya bofo ya me a enti se wo so ye berima ko na kobudua no basese kobudua no me se wo ye berima ko na kobudua no wo be boda mo life obesai akwa ne sai na chi e bai enti je me ka nyina akwa kosi no ye wo malam bi wo ho a nyame etini mu ankasa o ye dwoma na so me ne wo kase enam wiase ni brenti no wa pawo ne nyame na chi amaska di nanim wa pawo ne nyame na chi akwala soma da foforo okay because wa ko bi ho so mani to me awaso bisa wan se anya nyame na wo na hwan na wo baba kasa nka wo ye difo na wo ya mala se nyame a anya nyame a wo na hwan enti nyame na de sa gift na ye dan amma enti bra wo ho ase obekusuwa de dodo na ye dan amma enti me ne wo kasa ye wo difo bi wo ho a wo be kwa ne nkyɛn obetumi ehunade ne kale akansam na mo ho se no kwaro ntimi ya ho hwe because ono so dia no awa hu no anka Nyankopon bie nani se bibia obetimi aye enam se wo pa wo nyame achi akwakokoto bosom aworo no mpaboa akokoto bosom ntino enna me ne wo kasa no obehu ntimi ye because o kasa o ye a wo hom ne be baba takere wo se wo se wo yusu nyame a ani o pasa ni pa ne yare ne ye okay enti me no kasa ye wadi fo bebre amala fo bebre obeko obehu so ntimi ye obehu ontimi ye enti da bia no o de se brampa bo nto bi wu a wo se hene se wan fenesi a obeyde no se nyame fa ne boa aye aja se nyame fa ne boa onto na ntem enso me ne wo kase nyame kasa oba wi obanyam a obanyam obewo a obewo na agenti na me ne wo kase so obeti so for TV so malam wo TV so konfo wo TV so ade na on kase wo ba nyame beye yan he nyame anim no re de oba so wo ba one touch na me ntonchia ai enti de bia me kase se wo malam e wo TV so sofo pa o so ye ojinyame di ana konfo e wo TV so no kase bra no no won ntonchia pa
When say nyame na osomo no. Ba bia me jimi Nyankopon di say. Ade bia ne wa enso nyame ye. Aya ade bia enso nyame ye no. Me ka kira wo say inshallah nyadie wo nyame mu nabra. Okay. Enti bia me mala me ka say wo a wonji nyame ni no emma me ho. Onyi Nyankopon ni a. Emma me ho. Ono na boss ro boss ase. Wo Kristo ni wo ye kramwe ni wo ye busunsom ni. Ah sa na wo be jimi adi a wo be ba no. Wo se wo ji nyame adi. So when you mean the Embameko, Zon na ya dinina. One ama kwa ma tiase. Yes, and one mouth to me na de adwuma. Yes, I come in a wine. And to say when you mean the Mameho, and to say over who will be Bramena won't touch ya about 3 days. Why not cast trail? 3 days. Papa, yeah, only your man and Tiacho. Meba. Last Tuesday na Mebaha. Na me kono woni metaba me de kodru fi o che kwampa sanko bi twa me ana nka be se me ba na tai na paye me se kono tai fufura makoto na sa ko pai wo kwan so enki sanko bi gina machi me kacha se twa me 30 minutes 30 minutes me twa dia duru na cha se me nginya me ndia na okay eh ni kwa se dipa na de na hotu dipa no so ye ta bi na on fa no se be fa dipa no so aboa asa nti obi ba ho a onya gidi se na fa wo sumu yes e na de aboa yes because obi o ba me hokora na me che mai wala o sora no pa o mo nya me din anka o be kwatina ka mu kura bomba se me nya nkopɔ mesraw wona ma me aso na ani wona ma me nya sa me de tie mala anya wo a me no ka se mala bia kura ba TV so kura me yi me ma yi free obi aboa fu enso me no wo ka se nya me na mama tie o nti me nya nkopɔ mala me yi cha me koi di manim na de obeya ma me bia nya yi se wo be duru na de me ya ma wonya nya me di mu a wa wo be hunu nsenkyere ne be se wo na wo be sɔre akɔ de wo ye no efri nyame a wa na wo be hunu ne se yani da ho pa enne Ghana for yani da ho yani da ho he yani da ho he o si yani da ho me ne wo kase da bia me se me ne wo kase o se Ghana for ni da ho a anka da bi obi be se no bi sikase ma me lotto number da bi obi be se no bi sikase ma me instant money da bi obi be se no bi sikase ma me double money pocket no drive ya wo obi wo ho a me nda ye se ne sika ma na sa da bia oba ebia radio so TV so ba bia nkrofo sika ma no so ye nimba bia ote you hu da sabi o yare na wondro hospital doctor be da hu yare o yare na no hospital doctor be da ba yan check o ye be da hu aduro de ba ma o di cancer ni sika no be say e wa frame man na D4 comfort o se ni sika me yare ama why na ka sa chiro o so mu se sa D4 na malam no o ya trofo o sa o ya trofo papa adwuma na ye no o se ye pompa ye mo obia saneto ho na menya ma wo we ba na ma ye wie papa o be ya ma na wo ni padua no wo si we se Mike o betimi aba me nkyɛn o ba me nkyɛn mbetimi o ba me nkyɛn me no be di nkomo se sika ko na ma je o se me ya ade ama wa ma da no ma me bompa ye na me da mbetimi ya yi kyerɛ hu no se wo se Mike wo nyi obi a wo se me ya ade na ma wo because wo nye yes e ka la wo nye me yama because me ne wo kasai obi betimi abase bia mala me peyira duro ana se kanya duro e bia to duro anya se wo ba ya be ka se wo pere na me yama wo na wo se metena se na me bompa ya se wo adwen men but I benti a wo se wo ba beji to duro no okay so fan ko ye ro se ne ba bi o ya me mpase me keka wo video so yeah and it will be so pa se me ko ya de na to duro ma na sisi e no nim se ya to no to anka no no kokko ya mrobia police for obeti ono ko kurato obeti ma ko police for be ya 1000 ete sani pa na wase me yama no sani pa no se ni sika ma me na ma ye oba ya no wa beje eno what be da na no piska o se me pesika papa sabe de nyame ya ma ye ni so sika ni pa enda me no ka se ye de so esi ne so enko enne ko kura no ye de machine afa na num ana duane ko ente de nyame ya ma ye na ye nda ye nyame ase aka me metani me na hwan so wa aka mamu ma baka mamu more than 27 years 28 years ni wuri and that's ma baka mamu almost 28 years na mete ha aka me ya hwan aka me ya kan ya me nka ho nyame ne na aya me de bia me se me tonto me nyankopon no brano
enti bibia me kasa me simbo se Nyankopon oye no kwarti asefo obi a oba ho bia no na wutimi bibi ma no ana so bu ha oba na me ebitime ba me ho sika kura na pa me nyama no me enda me kire mo kire wi enti se wo ba na me trase emfa wo se baji wo sika na me ho no se wo me amwa wa me nyama o sa bo ni fan so feel bad obe feel o ya ma na na maba amana me se bi aboa me na se enti okay na me ho no se ade na me yama wa wo de kɔbɔ kro no enti awase me yama no na me kaso obe feel bad enti awase me yama na what are some of the call and then many work say call Jubilee House and I'm a flat Jubilee House. Jubilee House. Your man penny ministers cabinet obia a bit me dia dwemba nti adwembia na ye de banka na ya fade anka me ne work say anka kanten kra ni Ghana ye besanya bia to bia. No kra. Anya se wodi ade na ba ya ina ya kase okay we dia bante ne ye anka wo ho na ye dia ba say okay se sa na tie dia ane dia be ye ni dawa kura no ye hye Ghana fo no monto ebe so wundi dawa obede pino me ha wo mu da ho ba no da yes obi a me fa na say yemura adwuma wo yenum na ma me fa we hye ase say obi a ebia oba malam ho wo opportunity bi appointment bi abamu nipa ese aban abom appointment na de obi any opportunity bi opese bi e fa na adwuma kese bi mu okoye adwuma eno no ba utimi ye ma me fa me telephone number se ntu ja wo microphone tie wo unity FM 87.7 Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center me wo kwa atibi asikafo amancham no Ghana ye was 16 regions na one region mo na me wo e Eastern region Eastern region no obi wo ho wo kasa nkokko a office nkokko na nkakwa wo okay enso nkokko na aye kwa wo na asa wo for pepo no a twine de meka wa na nkokko proper yes because it says here no mo fa chen what say Christopher yes yesu ko pepo so ko bomba ye nti na binya ya kro ko fura gina dua so we de me ha wa ko bomba ye enso ebia ba bia wo bia ka wo bomba ye ne yiye na wo ya kronkron anka Nyankopon be ye dan ebetie wo na Mala Muhammad no me wo Eastern region nkokko pepo so atibie ana me wo obediro wa Malam kase Malam na watena ko mamanya 27 years eko 28 years enti jeme telephone number se no 0245 0245 77 18 01 0245 77 18 01 and 0200 797 887 0200 797 887 numbers are coming in a good tea wow TV in the eguso my numbers in so WhatsApp now when who be no family number no frame video call sadly the empacha there be a say ya was some microphone no menya some microphone e bi so wo so a wa family numbers no afi we hu no say pictures or they send me no menya some microphone bi amana na tayo sa send na me na me ka say menya some microphone bi no mo fe ana dia papa na me say nema ya o mo de send no mempe ebia bibi ni na ebia dia ha wo no obetime atworo na wo de asend ebia ba bia wo wonti said they make what you say. Many will say, Obit radio, or Pase be offer, and my number ya na me boy ya. Mr. Simi Bobo numbers and what you're not fighting or so because on him so fun baby and cry, where they were coffee malam number. And I didn't know what they make and to WhatsApp and I said, ye here or no, won't you pass over Jena? Now, one of me a casa. Because a Juma say, oh, come, Juma so I come when I want to. Now, when you're going to be proof in a efficacy, and Tim Crawford, the Hokra, or be a tear call, I'll buy it, and Tina what type one, now they are sending me. Okay. Now, video call, dear papa, I know what they are confirming video call. Okay. And I do know what now, I say, a madam Yakasa Baby. Now, a Juma Bang and a malam no oye. My chichi be about now, Miss Sanim, what do you? There be a say, Yapa, Yakupon free, funny and free, so I'm a go for. And ya Ghana for, and I as a fire, the penny in a bill. Or the bill. Yeah. Because you made the Banobeka say, Obiana, dear. So many workers will be found so a beck of fat in Obia, but yet you try me, no.
na wakɔdwa na mana yɛ tra atente ade akane dia nti ebi no bɛnya ebi nso yɛ dɛn enya Mala Muhammad Jumadi Amedi ɛwɔ maso yɛ hɔ ni obi wɔ hɔ stroke yɛ ka no sɛ ɛtwerɛ yareɛ wɔn sɛ me ba bia ɛyɛ me dikan ɛbɔ ɛtwerɛ yareɛ so paa ɔmo problem with epilepsy yes ɛtwerɛ yareɛ good obi wɔ hɔ a ɛtwerɛ yareɛ no wɔ no so twerɛ yareɛ ɛwɔ mu difference bebree nso ɛyɛ na asɛ oba Africa ha obi ahu ne sɛ wotwa hwe nko a na so ɛna kyerɛ sɛ ɛyɛ twerɛ yareɛ ɛnte saa ehura ma anya twerɛ yareɛ no ebi wɔ hɔ a ebe obi so a ɛba sɛ ɔyɛ sɛ sɛn optimi so adeɛ mu enti ɔmo nim no etimi ka sɛ bosom bi na ɛba no so enti sɛ ɔbɛn kɔmfo bi fi a ɛbɛka ɔyɛ na bosom no ɔyɛ afa no ɔmo bɛyɛ saa afɛ obi hu no na wasai because twerɛ yareɛ so etino bi so kyɛre a ɔyɛ gyimi sɛ atie fo mo fa gyame ebi so wɔ hɔ so a twerɛ yareɛ no ɛba nadwo ɛno ɛba nadwo a ɔno ɔkasa mɛgya wase bibi aba me so ayɛ ɔmo ka na sɛ yɛ munkum ɛnsɛnɛ bi a ɛnyɛ murukum no munkum ɛsɛ Rebecca wati aseɛ enti ɛyɛ saa na ebi wɔ hɔ ɔbɛyɛ saa ɔbɛwo so ɔbɛsɔre no wadwon so ɛno no ɛsɛ ɛwɔ hɔ a malam sɛ bɔmmɔden na fabra ebi so wɔ hɔ a ɔsɛ kyerɛ ya no mede akyi yɛsɛ yɛ abayifoɔ yɛsɛ malam sɛ inshallah wodeɛ wogye nyame din nko adeɛ a kasɛ nyankopɔn ɛnyɛ wo nyansa na wode tie TV anaa radio yi ɛyɛ ɔne nyame na ma watie inshallah nyankopɔn malam ya mati jidie enti na mamede ko nyankopɔn di manem me kwa na me ba we yare a obia edi adane na rapa etwa me mpoa no nyankopɔn na ahaw no yede emfiri me ba na so eya twere yare a malam se fabra obi si wa to jam yantimensa edi na aja ade etwa ne esunya to jamu ana no aka anya no ba da bia me ka se ene bi na me ka kyerɛ wo no enti sɛ woyɛ malam na sɛ saa dua yi ho asɛm na mekan woyɛ diefo nyame se konto twadua na ai bɔfo abɛka kyerɛ sɛ gyae no nyame asoma ɛne deɛ bɔfo aka sɛ gyae hwan deɛ na wɔsɛ wodi so one report na bɛdi adi yes enti me ne wo kasa no yɛwɔ ebinom wɔ hɔ a ɔno no ɔyɛ malam nso abosom na oyi so ɔyɛ diefo abosom na oyi so enti abosom no ɛna ɔde sa kyerɛ yare no nti ɔno wokɔ ɔbɛka sɛ wotɔ gyama ntimi nsa abosom no hyɛ no yes but nyame deɛ it doesn't matter inshallah ehia na sɛ wode bɛba ana wo ba nso na meka sɛ mentimi ɛne nkyerɛ sɛ memmeyɛ tino ebi wɔ tumi ka sɛ wontimi yes wo bi sɛ me saa dɛ yɛwɔ adeɛ ne bi wɔ hɔ a ebi a me ne wo kasa yi no sɛbe abusua ayɛtwerɛ yare na ɛwɔ no so ɛnyɛ sɛ yɛtwerɛ yareɛ wowɔ sɛ mike woakɔbu obi afa so anaa woagye obi sika tino wotie deɛ meka wogye nipa ne sika no ana bia ya baba ka kyerɛ wo director sɛ woakɔyɛ sei ana wo maame sisei wo maame so sɛ mike saa na ɔteɛ enti ne sɛ kwan a wɔbɛfa so wobɛgye wo sika no fa so yɛgye wo sɛ mike kɔtu mu pɛ na busuapani aba bɛbɛlew na kyɛ sɛ yɛwɔ busuapani a obɛle obi meboa no no de akɔgye wo na sɛ aba no ɛda no wote sɛ twerɛ na ɛsae wo a enti woba me nkyɛn na mebɔ mpayɛ na mehu a menka kyerɛ sɛ mɛsɛ mɛka sɛ kɔ na kɔpa kyɛw na bra okay enti obi so wɔ hɔ a ɔsɛ hɔ deɛ mɛkɔ deɛ nka memu enti hɔ no deɛ anya me na mɛnyɛ hɔ no na yɛ na yɛsɛ fɛrɛ no wu deɛ fa nyina mu enti hɔ no deɛ nyankopɔn so nim sɛ maka dɔkware no akyerɛ wo ba sɛ otumi kɔ nipa no hɔ ane deɛ anya problem okay bɛma no bu ɔba no afa so ɔne na nyama paa ɔsɛ nyɛ ɔnoa bra ana twerɛ yare no so no ebi wɔ hɔ a ɛkyɛre obi so a ndɛ obi yare twerɛ yare yɛasa ne yareɛ no ho atɔ no twerɛ na mba biam nso wada no gyimigyimi ɛno wo ba yɛbɛkyerɛ wo kwan na deɛ ɛbɛyɛ adwen no ɛbɛsa yɛ n'adwuma ɛbɛ anyɛ sɛ bi a twerɛ yare ɛwɔ no so nipa no asa ne yareɛ nso sɛ wo si twerɛ yare te na obi so kyɛre a ɔda no gyimigyimi nti sɛ wɔyɛ asa ne yare adwen no ɛnyɛ papa wo ba ɛbɛyɛ research adwen no ama wo ɛbɛbɔ piapia ma wo a woahunu sɛ ampa ebi nso wɔ hɔ a me ne wo ka so ɔsɛ malam me ne bɛma na afa nyɛnsɛn menye mo malam bɛma sɛ nyɛ ɔno a malam sɛ deɛ woboa mɛsɛ sɛ anyɛ nokware da sɛ wo ɔba no gye tom sɛ bɛma no na wɔne ne nyɛ mu a malam sɛ nkasa na wowɔ ɔbaa no a me ne wo kasa wonim sɛ wo ne sɛ mike na wɔ hɔ ɛnso wo ne mmɛma mmiɛnsa na wɔ hɔ wotumi hu ɔbaa na wakɔ malam diifoɔ kɔmfoɔ nkyɛn nyame nnipa pa ɔsɛ yɛmfrɛ no nyame nnipa a sɛbe fa no sɛ yɛ a yɛaka nyina yɛ mmoa na ɔbaa no akɔ
nyame nipa difo nkyɛn sɛ me wɔ mpana miɛnsa me pɛ sɛ ɔhɛ de ɔyɛ difo no sɛ wei na yɛ ho sɛ difo no yɛ kɔwini ɔkɔhwehwem deɛ na menware no sɛ bia na ɛnyɛ mpena sɛ bia ɔne ne da ɔmo nna ɔhɔ na ka saa kyerɛ ɔmo nna ɛnɛ me ne wɔ kasa yi papa Ghana ɛba yɛde biribi ato nkyɛn sisi akora saa de no ɛba nkramɔfoɔ mu fɛsɛm na nka mu kristofoɔ na ɛyɛ saa nneɛma no sisi ɛba nkramɔfoɔ sisi kristo ni bia wobɛte sɛ yɛ wayɛ wedding pɛ wɔnyem 1 month na 2 months ɛnyɛ mu nyinaa me na meka kyerɛ wo ɛnyɛ mu nyinaa ɛnyɛ ɔmo nyinaa ne yɛ obi a sɛ be wɔtena fiakyɛ wabɔ prema ya bra na nye ye nti wo se me ware bi kekere ya wo se ma ware o sa ai nto no na ware a wo hu sa wo ne be problem mala ye wo mo a omo ji nyame die bu nyame esuro nyame wo ho omo ne ndoso ana de meka won te de meka ya anti mi ka se oba bi wo ho tie mi anko pa so oba me ho okina enhwe bia me ko ka so oba ba ko wo kura mmerima me ansa wo ba ba kyerɛ me se me hwɛ mu ma wo no ana mapa mo okay wọ́n ti sọ sáà sẹ́mu ní sọ. Dẹ́bìdẹ́bìdẹ́bìdẹ́ obi náà mẹ́kyerẹ́ wo. Obi sọ pẹ́sẹ́ ojú obi kun ẹ̀. Tiẹ̀ mẹ bá nsa. Eti abiyansa no. Wọ́n mu sẹ́ obi tì mí kó di fọ họ. Wọ́n sẹ́ mi pàṣẹ wọ́n kyerẹ́ mi bẹ́ẹ̀ máa mẹ́wàre. Ọba mẹ́wàre máa dàmú kyerẹ́ mi ọbẹ̀ máa mẹ́wàre. Saa nìyẹn no ẹ̀yẹ wiase nìyẹn yẹ bọ́ sọmọ nìyẹn ẹ̀firi nyàmé. Because ẹ̀mẹ̀ mi kyerẹ́ o. Sẹ́ di fọ kàtà sọ ọba wẹ̀ wàre no. Dàbí. Kasi wọ́n ẹ̀nà ẹ̀ka wà kọ́mà sẹ́ mẹ́wàre no di fọ sẹ́ mẹ́ bọ́ mpa yẹ sẹ́ bẹ́yẹ nhyira. Mi di tum. Difo no timi to so ba ma o se be nyame bie ne ma na wo se oge ware wa e be boa pa kire se anana de ma men ka sama chao ai menam na se me hunu na me kasa no ya different than se ma ba wo nchen na wa ka kire me se ko ware we okay o se obi wo ho a o wa sore ono nko ade na asore ma na no pe so mo ware ma na mo wo ho no ense me ne wo kase o se oba we ware no me gitu me bia wo se mai osofo akira na odi fo se oba we na ye ware no o ware no no andi 1 week oba na wu wada na ekunafo ade na difo na hunu se oba na de o ware na eye na wo ware na enche obewu ibi yan ko papa me yekun ni dabi asam na me bi sawo ana esa na no ba se ebi oba no ana ebi amene wo kasei kristo ni difo akase ware oba we o ware na wie ye nende ono akasa nyama lam ho na konfo na agefo wa se omomo na oba na nkasa nkwana na wonto no hu yanka eno so ye asam na me bisa wa eno so ye enti na me ka kira wo se ade na wo ba no wa konye berima ama ka wa kuma se mala bema we ana me pese me ware no madam se ye wo ana wo pese wo ware bema no anya me na me ka se ware no wo ana wo pe en ye kwen biara so ene de nyamenti brame ka odo no mum e ma no je won hu ontimi na obeji wa chi shaate se kraba ni wura na no tire no so e te se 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 mere o mere ana ya ana me ka se obe hu se se wo mere no ana me ka se ye wo wiase niama e wo abosom niama okay I don't know aspiring this for ya dia ma madam ya dia ma konfo ya dia ma ne se bia ncha na ete kwa because send the spirit spirit and so want me ni en oba na chi en control na kwesi wiase wieye ento de oba na chi control no ebra na se ono so afono na ono so timi ko baabi ete se kuma wo tv ha wo ye adwuma obeti ba ye adwuma ho sa afore ba beti ba ye adwuma so de baabi a wo se wo mpe na wo ko wani ana de meka won te de meka ente spirit ade no eno nye entina me ba ya na me mpase me spirit die no mu a aya na me hono se me de problem se mankrofo wo fie eno o mo yire no mu kunu no because ye was spirit ade wo ho bo be ya ade amanipa no oba na berima no ebi o ho obeti ma chechere oba no ebi o ho obeye ne se aya padlock ebi so ho odi be kudua no ma oba na adi oba de be ye jimi adi wo chi kama de ope bi oba ne be di wo chi na eno ne hunhum ne hu ne se oba no obeti ma ye bibia ma ne nti enti na ma wo so ono control na ma enti sa oba no so oba no ye business man se na adwuma beku umma oba ne sika sen so amfa ye business a oya enye ye oba pa a ona ma bonte kura krofo frɛ no na oba be so ne mo wona papa mu chi obi anto enti abasa na ye se ye bayefo enye baye kwanya be ma ne fa so ware wo no enti so oba ne tifi onya adwuma dia be ma ne be ye adwuma ka sa na tumi ne pe emma ne bi so wo ho a ono sa ye sa duro no
adi ama berima no so miansa endura berima na bia mana say obane me do me kunu amaware no den minimo we enso kwan fa so ama berima na bedo no tumi ni mmom na ema berima na adwuma because wo ba no wo do berima no ana also tumi no control no ma na cha se wo ni me say wo betuma hwe berima ni nti okay ana o koye na duro no te se sa na tia dia berima na adwuma no ebe sai nti na wa na be be no enti wo timi hunu berima bebre o ware wie ye berima pa o wie sada gatam ye se eba ye na wo ba inshallah nyame dimu okay nti obi kura wan no sa atomu tentan o dia bra obi wo so kura no a kwata na nan enwu stroke mfienum ay be 10 years 15 years ni ebi o kura ekura tu no kura ye so ntime nsware mala muhammad say se wo nge nyame ndia amame ho na se wo nge nyame dia bra okay obi obu dem yes mala sebra na ho no wo ba bia manfo ba obi panto ho oh okay so inshallah o bande o be ko se nyame e wo ho a o be ko wa be hunu sakra ya na wako enyama honde enyama nyansa enyama nyimde nti me ho me nyo bi nto ho amanfo se ne mo ye din ye adwuma nkoso nti obi ono no ye adwuma ono wa na adwuma o ye bara opese adwuma no nyame na dom na adwuma no timi pija sango fo no se enye problem obetimi aba na ndwuma no na me ka se aya na obi a pese wo ye adwuma ma na o kire trika oba na ka se wo gina 1 billion na ka se wo kire che be ye adwuma obeti ase so fast track ana wo na wo ka cha se ma me ya ma ebi o kra na do ba ka cha so chi na be ye adwuma no me betimi aya ma me kire so chi na enso ebi o kra chi na ko na start ye dan ye adwuma okay bon ebi o ho a ebo mo se aya mo obi bia mo fere se buami sebe se mike adwuma mo ha wo yi wo wo director e na hwefo ono so mo wa adwuma na obejai e wo de ntia ma wo ya adwuma wa ha yeah because katuya na ma se mike o si ha o director kura ka se woni mu a wa hwe obu befu nso director mu a wo abuafu no ayede ndia katuya na ma enti enu nie de mame ka akosi asem nso nyina no ebia ai obi ba o so peboa me obi timi ko ba bi ko ya boa me de na tumi ne pafiri wo honti no oboa wo enti oboa me na wakoye na adwuma na ekoso pa gidigide o ne ma changi 6 months 1 year wa hunu say yes na efiri 1 year ko no na ka we injia breaking we are say ne ma basta e kan ko na ba yare fa na ko ji fa na ko kolebu wa ya sa ma ne wa bofom tumi na nkasa na be ya sa okay eno nye ebi so wo so obi be ya ma ne ma ekoso oba bia ne ho be ya papa oba no oba pa wo ne kuma dan so obe hu ne se wo bibia on pa wo he obe ko wi ba chi keke na ya che no na nguase aba tumi na ya sa tumi se krachi we pa ana papa we pa esa na papa so ne ba we de enyo no tumi na okoji ya na esa na ma no oh okay agia na wo ne so te dwamu ho wane de se na na ba ne ewia niema etum na no aya na anya akwala no bibi na work no bibi na aka hwe obi akoje la bandi 3 days wasa ko bi bibi mi se ana hode ai na me ka esa aye ya se ufiefo ya wa wo se mbapa ana ki na wa de ufiefo ne ya wo no wo se mbanda pe anka sabi gafra wo be ka kire me se prison ye de we de Mike me how enti me no ka se ya wo sa ne ma de bebri enti mala me ka kire wo se e twere yare ye edam obi na dwuma kano ana ebia madam ende bi wo na koma wa ya fe ya ka kire ne se ne kidini no ba ko enya dwuma madam se me nyame na inshallah o ban kwadia nyame nti ebi nso wo ho amene wo ka se okoda o bre na koma madam se wo de omra ebi nso wo ho so se madam pra ko pe anamani no efra ebi wo sa madam efra pra ko pe hu ya se no ano madam se enkasa wo de abra ebi nso wo ho so se madam mani no eye mo posen afa me de asa nwia na agum madam me de achi sa nyeye madam se wo de abra ebi wo ho so na de na ete mo kana se ete na isi so madam se wo de abra ebi so wo so wa akwala no onante wa jaja ya madam akwala pa
wa wo no akwara na nya 15 years so me ne wo ka so order form to say kata wo sha onwa anwana say da afi o yesi isuo ba malam sen kasa fa na bra ebi so wo hon so a wo no wie ya no onyi kakra yale bi bo ne pe no wada ana wada no mumu afi o kasa ontimi kasa biem malam say fa na bra kwa atibi asikafo amantam mami bi o se ne ba ko school ba afi ne ba kasa kama afi ko school ba ne kasa no asesa kura malam say kasa mo de na bra okay ebi amene wo kasa wo ba ho ebi a wo hwe wo baba no school ko ya na ba bi o de no ko boy na fe o ye ma ne ma yibi oba na da malam say wo de kasa wo de fa na bra because eno de wonya ya sapa ye wo hunhuma be wura wumu hunhuma no bo wura kwala no ma wa hwa wuntimi no eno so sai ni ama be ma wuti wo se saade wo tete malam so wo de abra se saade no po na wana so a because enam saade ma ne tinyankopon kra sai kru no twino o manso to ye e ba te se wo se enso to a blog bi e toto e free soroba form nyakopon to sa ensuo no blog na ka ho asenja wow o sikro ni nyina no yes darija yes sikro ni nyina na je se e nyame achi wade enti malam e ka kira wo se sasa anatia wo de to anamo na bra malam me bayi wa ware be mai obe ware na kura no ofa akwala no 15 years time kura no ofa akwala no makaka mra kura kira o mai mo se ji ayi akwala no unya 18 years and 20 years 18 years na malam 15 years ana me bayi ene be mai me so me pase be kire be mai be da no ngwase e makura me so wo de anya be onfa enne be ma no e so mpe me bani bi ani obua isa wonya ahwe ma wase ya monokro no omukoma ni mu ano hu se enkoyi me bibio ada na enkoyi nyankopon si yesa sakra no enti se nyame se yesa sakra na oba na wahunu no ho sabi wonum no nufu nyina ama wona na adeda awo ena da wo so oba na nya enti wonam no se wotime ya saade ya me bisa se man oba be na wo wiasa wo betime aware ne biem aye ne obetime se sakra enti obi akofa de ye na de nya na hwan na be kofa everybody they pick the yen ana chino de make what dey make enti malam say wo dey abra obi wo ho so opododo pa pododo no atime ba opon nan epon sa eno wo ba eye Moses akwan enti obi opododo bia eye Moses asefo Moses yes asefo okay no Moses no horo so yes enti wo ba e time no enti ndem e twetwa no short sa me wie na se bia time no wo ho a na magura mu na machire mu good enti we here sage numbers no 024 66 47 247 024 66 47 247 ana 027 88 43 237 027 88 43 237 Malam Muhammad Spiritual and Herbal Center. My telephone number is no. Okay. The here no Malam situ anamo kabra. Ya ka sei atobi akoma so. Obi ha opa no aboso no. Na ebusu ye ni kuna kwatena buruchiri. Afi de ontene kakora biu. Aburuchiri so ne those things so that say ibu okura so a obi aboa ne pa wo se nkono so be mu nipako ni bi. Ohu no mpre ni ma hwekora. Another day ensuro da bia me ka say say ye nipa no mo bi wo ho a ya ye ya ho say Judas ni Yesu. Obebi sa me sa say ade nti Judas Yesu a ye bia ma no. Edman ne pa. Kwa be no fa so yi ne mai. Oh, sana Judas please ka bibiri. We dey me how what did they make na say. Ye wo bi wo ho a otimi wo mo so ba bi wo ha ai mabua be ma na saa nda do so mpeme wo be ko be mu no anya mu bia o ati no me ha o anya mu bia enso de openti ana obi so wo ho so anda me ne wo kasai onu ankasa no nim se be ma na betimi afro sa dua no aduru sa level no onu ankasa ka se be ma na mempe no be ma na jina chi nyina no otimi ko be ma foforo okra no obekọ na wa pam no o tete no o tete na nyame ma na so be ma na so nyame ma na so pe me na abre
because Ghana for ye chira de papa adia ba na ni braba enti malam say sample be ma no ware ye de ane akwanya ne da ho ma na say sa na wa ware no ye because mu Christo for de o ka say malam kwa ka say on ware me no ana ma na ida itia entia bia aware no oh dabi say obeti mama me quotation chira say be ma ware me no e bona ka say Paul nga say ye bone but say e be ya be bia no enya ne so ne de baako o so no de ne oba baako be ma baako 1:1 so ho edu bi kwan no say se nke be enye so no eni nya so no ntino na wo say be ma unya baako so ho Moses o ware ma say o de mbeko we de me how Moses o ware ma say nini marudo ya comme chez Mohamed so ware ma say nini marudo ware ye wonim so de kadija wuye no ware foforo ana me bisa wo say o ware ma so we awuye no ware o da wana ka sa jira ana me kira so o mu ware ba do say and then me pase mbeko because hono me ko boho a hono ba yato hoto enti ware no wo yo Kristo ni wo betima ware dia wo pe and then me ne wo kasai sabi o me ka enya wo yere de na me ne wo kasai me ne se wo je wo yere di se wo mfanachi na se wo se wo be ware oba wo yere se wo mpene ompene na wo kwa bonte kofa HIV brena eno na yama no sa jidini di mi di hu ni Kristo ni di so mi di hu wo je hu ni eti okay se me si we me ware menu a me nyime hu ni o se ho me bi sa wo som no anya me som enti me bi sa wo se Kristo me no ko asore ko he ebi no ya mom elder amo o sore mpedifo no because ko wo ware tere anso ya mana safo pani anso ya sa sore mara nkyere se on ware baako enti wo ware ba ya miansa no ya so on fa keto ano ana pani na da bi ode na ba sore enso me no wo fie me bi sa se enya sa be na wo obi o too good me bi sa wo kwanza anya fine o me yesa no munyai o ye Kristo ni waware o fa yere chi o twempena wachiri because say pia konkono se enware ba konti na o twempena wachiri a enye ade ka ware mienu o ba yan kan no kwara kire yan eni jai me ne wo ka say o be hu na say Kristo ni ne yere on si dan ma no ye dan yo wasi no no ne yere nete o be wukura ma abusiafo na betwe manso nso ge bi o be ko fa no bi no wasi dan amage no enti abasa na wo sofo na wo de samra no wo benya nhira obi be yase aponchire ni wo ne hunu ne tenten ende Kristo ni wo na wo hunu na mbado do onye no kure omo hera nya Kristo fosa dabi ana no nya o jai omo de sango foni bi akeke obi a oye fo otufo magudie gold no otu gold wo dia mame iya na membra ho taamo no me ndede ma me nko me pase me bo yare no so tawtaw na fe me ko ho obi o ti me so da ya obeso da no no bi ada malam se enkasa o dia bra anu anya won anya na papa sabi ga ai ahuna mani ko se wo ware a wo bre na mu na kasa be ware no uni me bra wa bra ansa na wa ware boys na sa o mini pa o mini ga ne pa o ai na me kira no ke ya sa malam se wo dia bra okay ebi so wo ho a me ne wo kasa wo ho ye be mo twetwe ni be masturbation malam se enye malam se bra ebi o wa ya ka na ho o peso o jai ontimi malam se bra obi so no ba na da ya no kwanya baba so ndemu yare ite ndemu yare na wanya ne ntino amba nde no se wunya ndemu yare a o so obi o wanya gono baba so e tena no so cha wa hwe obakase ya tu na duro baba so no so ye wo mu difference mi no ye wo je ye di sumu oba okay de make what you see and never won and baby Brian Mansanja na bia na me konya white no awa ya duro sa be sin ne enko white duro wa ya be sin ne enko o ko to cream afi de wodi asra wo sa wo ente ho na dan te na twibi nti woni be ma hia wo so ara kura go do Robert Chenity ya mana yetan do ana me ya mana yeta ya mana yetan no kware na meka adno so ya kama enti be ma bia nya ba ho pa on ba biem also me sana metie be mai asade no enso ka ho enti wo yoba na wanya baba so na be ma bia ba ho mba pa ma nam sebra obi so ho o yoba te bia me ma bu no kwase a oni yawawo oni kwame awo oni adam awo oni Mohammed awo oni Salifu awo oni kwa me ma be ya 5 no no mo wo ye obi ani ho ware no
ordinam fia baye enye baye ye wo bibia ye frɛ ne ehwa wo ye oba awaso nya mmerima hwa okay wo sa ye berima awaso nya mmaa enti wo ye oba na wo nya wonni mmerima hwa ministers MPs obia obo no obeda kama nso ofo nkura saya o screen kura o yama ene kyerɛ sɛ wonni mmerima hwa obema so onni mmaa hwa no de ya na etwa wo mo ni timi bere kura sɛ obi a wo kuma sɛ haton handkerchief ananjio no wa bo ba na ho kasa ne do ba na so mpɛ no on de na adwe de wo retiri ma hye enhyira wa yayam enti eno no sa be ma no bi ode bi o se ma ware malama ware ba ko anye ye menu anye ye miansa anye ye malama ye ready se me ko ware oba no aka wa mi tu bi se pe oba no so ware bi ene wo so won se wonni mahia enti wo ye beri ma na wonni mahia wa hwe ya wo beka se obi na eyawo enti malam se eyasa na bombode na bra kwa wo atibie basikafo amantam wo ye oba wo so pese wo sita wo ye beri ma pese wo sita wo ye wo bi a ye frɛ no mur guys mur guys no ono ana dakro onne mbaba ko ba ko 99 na dae anso no necessary ko show no sa kwa cher no enne da onyim ma ne nyina sitiri ntutu de me ka wati ase ntutu papa berma na awase wonya amur guys hwe ne bi wo ye oba awase wonya amur guys hwe ne bi na wo pia ade na oba sa na wotie wa ko jilu nkura ma bemman endo ye kura onimo wa no wa no so o do sika no kwa bonten onimo ende bemman ti me ka kire wo se yan kokot na ko gwa warem o pa me fie na afa oba pa sebe obi anim so ko kire akokọ hwede kisie ene aye ya kana sai we otwe ene krantie ebefia sa wo benyen no abano ya stop wa wo so kunuwe anameboa na sa nda pa krantie no wode na ba afi no wo se krantie no sa no tie je wode ne ko nwura mu akọja no we wati bi da no ba obi akọ boka ware no afi wo se oba no ware ne biem madam sebra oba no wo oba no kasa o so mpel madam se nkasa anya sekan ni wewu ana wo no ba wo ho no ko be ma we ho wo se me ko twetwa na sekan ja sa de man kurase nema okay so bari na wo hia no obari tina mabida bia wo koma kosoro malam sabra obano me se banjefo na wo do inshallah menua obedi wo che mama ko ye banjefo no wow anyama ho ne anyama nyansa odon be so ama wo go se aso fa we wie ba me ne twa ho mra so bi ba malam ho a onfa he onye dan na onfa he o se ebia wo a anda me kase me wo eastern region ko watibi obi wo ebia ho no oba obefa akusongo no wafa koforudua no aba nkoko obi nso wo akra o wotema ofaka ana wo akra nso a obekọ new press station secret wa na wo kaso a ana kaso na chimota obenya nkoko ka o de obedru nkoko a kaso be si ozongo junction si wo atansi se ku ho nyina kaso ko mala Muhammad ho menu kaso wo atakra de ana e ka central region central region ana western region wo atakra de o penso a witimi ko fa swodro aguna swodro na wo be pie nsuhu wo be pie nsuhu nso so a na wa ba nkoko ana omo ba bokuma se no ana me kira wono ebi nso so se obi wote se aye sahwi ana takwa bogo so pristia ana so obetimi afa kuma se ha na wa befa aye odro overhead ya se asafo overhead na se kuma se kwa odu sofola obenya ba obenya nkoko ka na wa ba wo boku wo wa sisi na wo tie mi a aye macho ba se na wo ho kwa akra twa tikiti se wo ban nkoko wo afọ na mekano wo twa tikiti na wo so oduru nkoko a obesi nto oduru nkoko a obesi wo nkoko pepepe ana me ne wo kasa wo north east ana wo boku ana wo aye yakana say savannah region aye otiwo na vromo ena aye na wo ba wo nya fa ka macho ba se na ka cha na se wo besi wo nkoko because de kwa akra no o twa se be ya wo medru kuma se mebre
wonya twa ticket na say o ka ne kwa akra de na wo besi won kokko eno so wo twa ticket na oduru nkokko na wasiu as a onti branch na me branch na dia wahi enti say ya dia mala Muhammad misi hoyi o de bia me kaso adwuma wo branch a eye na wasu bi say wo me say wo buo nipa na wo gisika nyina wo buo ni enipa na sika na woje because ebia mesi hoyi obi yam ye ne ya ebia ndem wo fie mama na duro okọ anadwi yare no ayeden o kira no pa amade ne baba ne yese mala ma mekota krade anata kwa mekoye adwo ho tuwi ansa na maba mia na mema na duro anye ye no enti makwala na mema na duro ansa na ye yana enti wo ye mala mo awaso wotena faako okay wo ye difo awaso wotena faako enti mesi hoyi ebia obi frame bebrea na makacha se wonya serious am frame ma frame alam oka anyasa mia nkasa me no be si nyina mia na me receive me course ana we ade because wo say Mike wa ba me nchen wo ko ebia ma ya dia ma bibia ko kire wa den wo franya makwala no je me ko fia ana makwala na be kase bia obi afre ana ofre o de paper na kra kire wo ka be o fato ho enso ke wo say me kachira no say ebi onu me ne kasa ma kira say yene say na de na wo ye di for nipa na ba ye na wo no be hu wo na wo charge na ji sika no bibi hia na ndi ofre wa onya wa nkasa ana na wo man kwala na mo charge no wo di me ha wa numbers ne bisa to dwabi wada ro na Muhammad Spiritual and Herbal Center wo kwawu atibie asikafo amantam no je telephone numbers ana me amamenka asamu we so won say obi wo ho a onamo ai me de mabusua de ye be say twen ho ba na ye be hwe no nti wada roma kwa no hia me pa the phone numbers no to jara na Muhammad Spiritual and Herbal Center mo abutie wo Unity FM 87.7 ana wo download application nso atuni na wo bo Unity FM 87.7 na wo benya me atie live and now go website no now go www.unityfmonline.com obenya and now me ankasa no go www.malamuhammad.com obenya and now go Google now search atibia malamu and also obenya mo malam with a swag who here pa and now email no atibia malam@yahoo.com who see bibi atibia yeah atibia malam@yahoo.com Facebook was a Mala Muhammad Albanyam and Atibia Malam Obanyame. And Timala may catch us to be here no and Casse and yes, meet me make our house. And now did you did Yabra Obeko devote me come forward to me come back on Yamo BC and Kobio and Yanya Trumpesman Kuminya me furu never regular Memquana Malama may powerful that view. Nitra say Moses by name so be by every friend years one. Yes, so by your name, so be by your friend, Mohammed. Abekase, obe who be me, and no, obi to Becassa me, Makoha, Mako Togo, Mako Beni, Makwa, and no, I know be the man. Now, obi the man will name me and Yamedia Mameno. Nipan and I will find on the man. Difference, no so. Gabunim, no be Bekaja, Mako Gaba, Mako Crowe Saba, Bra, one that, or the how, or the Shibabusia. I mean, Tonchia. So me buy me. I know I am true. Who madam na di for her. Me we are a di for it ya na madam for it ya comfort ya. Omo frame. Me no won kaso be kaso Brian Tonchia nchia na me no kai. Nipa na kwa na sore sa 2 years ni do pay na sankai. Enne wa yesa ma nipa no kra ama me no kaso ba na sa ja no kuno. Wa ye na nye yo se be ma ne ye be ma boresam. And then Baby Brajamu create fear and no more. A man of not give one a map away and go. And Casabu Kuna Asha with ya. See, Toma Adia, and they are brother, Nra, or Tenase, and Toma Adia, a stock a crania and their brother, or compaibo. Or Chinoku, or Beton Adia Cacra. You are the compaibo. Fear, yes, I saw some review, and Timino Casaston, a shear, yes, I are by for. One getting quite wouldn't we see for another man? No, I just can't. I was going to go so. We are saying, and this is somebody at the brow. A Benada Bia, and I did a brew, so and I will repeat my memenda, and only 8:30 to 10:30 to do one on Yamre.
na wahwe Mala Mohammed ewo ko atibie eskafo amantem the numbers no 0246 647247 0246 647247 and afi 0200 797887 0200 797887 yentwa ya ho na yenye nkratu mra ba ye gbawura mu na afi ye gbawura busua mu susu mu nsem ayede ano ka edi enya nyina no ye ba ibedi ho nkomo ye ba sesia Osi animudia me manfo nye bintina mo ne yira ebinu be from ho se me yo omo asofo nso no mo nya ma asorema akom obi wo amene wo kasa stroke ache no wa ya stroke no enko malam se bra ya adwuma memene da okay kwesi da ejuoda ebenada okuoda yawada efieda ana menya adwuma na fieda wo beto me ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko 50 years on nanteda woda fom obi so ho wawo akwala na no isonsuo obi so ho so wawo akwala no de ye ya fe no kon no ya na echi na da so ebia na ne tachere ma fe na ne tini emo ye kete oh ha no chine tachere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so amene wo kasa o se ne ba no ono matramadol wi jot sabe ko ke baby ni nyina onom wasa glue ankasa nkra no wasa twi glue ka ho mene wo kasa o ba bi na wono ne kodaye afede ye ya obe ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wo de abra oba bi ho na wode no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem ana no wo ba me kyerɛ wo kwan no wo be hono say abɛyɛ mremremre okay wo ba nyim easily piaw so ho adwiriw ene danta da bibo ano Mala Mohammed Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ni hia Kumawood TV na yenya mre enwura sunsumu ena osukọ na ohaw eda oso no Mala mohwe na onyi emfiri o emfa emawo etwere yare bia edam usika ena ayira na wohwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri onsam utu gold ena opese onya emwa anase ebia kontuo enema ayeden amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayeden amawa bra Mala Mohammed Spiritual Herbal Center na kachi kwau atibie tienie kwau atibie Eastern Region eho ena Malam wo esikafo amantem wo de odu kwawu a wo so kwau atibie uduru ho bebe pa wo yira kora no a busa Unity FM ana wo be frɛ 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw Osi animudia me manfo nye bintina mo ne yira ebinu be from ho se me yo omo asofo nso no mo nya ma asorema akom obi wo amene wo kasa stroke ache no wa ya stroke no enko malam se bra ya adwuma memene da okay kwesi da ejuoda ebenada okuoda yawada efieda ana menya adwuma na fieda wo beto me ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko 50 years on nanteda woda fom obi so ho wawo akwala na no isonsuo obi so ho so wawo akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne tachere ma afi na ne tini emo ye kete oh ha no chine tachere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so amene wo kasa o se ne ba no ono matramadol wi jot sabe ko ke baby ni nyina onom wasa glue ankasa nkra no wasa twi glue ka ho mene wo kasa o ba bi na wono ne kodaye afede ye ya obe ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wo de abra oba bi ho na wode no aye den onu be ma hia pa na nsuo ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem ana no wo ba me kyerɛ wo kwan no wo be hono say abɛyɛ mremremre okay wo ba nyim easily piaw so ho adwiriw ene danta da bibo ano Mala Mohammed Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ni hia
Kumawood TV na yenya mre enwura sunsumu ena sukọ na ohaw eda oso no malam hwe na onyi emfiri o emfa emawo etwere yare bia edam usika ena ayira na wohwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri nsem utu gold ena opese onya emwa anase ebi akontuo enema ayedin amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayedin amawa bra Malam Muhammad Spiritual Herbal Center na kachi kwaw atibie tienie kwaw atibie Eastern Region eho ena malam wo esikafo amantem wo de odu kwaw a wo so kwaw atibie uduru ho bebe pa wo yira kora no a busa Unity FM ana wo be frɛ 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw yes sign Emma wakwaba uguso ehwe wiase ene sunsun nsem dwumadie ene ebrada ti brada bia no ye de bro na memenda ya sign sisu e de ama na ehaw amane koda na abawu adwendwene sikasem adwumasem akwantu sem ade bia no a ehaw aseta no abrabo mu no wo mo de no tu anamo akoko wati bi eskafo amantem e wo Eastern Region eho ena Malam Muhammad wo uduru wona wo yira Bora radio station ba ko ho FM Unity FM uduru ase baba mo director ho wono nti ena menam na Malam se ne ho no ye man na enti no o kwa no wasi muntem wa obi bakra na ya nwumre a wasabe papa ya say uduru krom no mo wiawia so kotona wia bi uduru krom ana wasora ya dan anante adentia se nya so munni nan anasisi because Malam Muhammad wonya ba me ho na bo 5 we ko na de sa mbeka se kope ba bi da me hia wo me ho passem w wonya camp nti wonje cha badanfo kope ba bi da na de chi a wa te wo ba na wa bantam okay because anajo be ba this time na oba nyame mfasha ma oba oba sheda de ntoma kru no ho oba kura na ebi asabe kura o abohim bi na wakoyi egu tine me ho sa na me na obeba be wie na kura onduru ha kura na wakotwa papa ya nkasa na adwo na oba ho kura wo de ne be ya wade that's what the hopa na sabi so say wuji ne din kwado be mo woni ada ho sa bo okay ana de be ka wode ade ba ko ayi ne se papa say nipa do no aka Ghana yedin sikani ho na ye bebe yi sika so ho di ho ye ba se me ba ne so obi a wo pa wo ba won fa se na emra ana na ye problem no o se na me ka kire wo ha se so wo yare na wanduru hospital a doctor bie no obeti ma kire wo ka wo bebo what the matter because awo no asemo owo no awo ne betimi abase ebi o ya babawa onu mami bi nete ana onu wako ha ifie bi mu ana ya hu wo ne se mami we nipa wanne nya ntokwa na wa ye no wo baye enti na wonya ba no wa nyisha wo ye gu nyina enti nyame ama oba wo se me se manyi nyinse yangu saa na nyame aya media ande wo so saa adome hu buzo kwa wa nyama so awo ma ne kanka kura se wasa ko yi ba ko agu ana kura de wasam eno no wo ho ana ewe bi so wo ho so a oni berima ana afa nyensan oni be mana tena so many years e bia 10 years ni obefa nyensan pe no o se mani bi wo ho a ofa nyensan no ho to so pa e je se oba o yare HIV a wa ko no hospital ndro no ho fe wa he ya o ti a witness straight ezao enka I see. What did they make an answer? And no many work as a Saobano. Nasa Ebia, are you only be manat na bear 10 years? Or Nimu ya bear 1 month, 2 months. Papa no why ya fe. Bema be who one me pelma waro. And talk your who sabe man, what's your mic 1 for 1 year fibi. After yes, I me young and Ebia say no okoyin yes and no guye. No you go and you know what you was some and watch I. Okay. One wa jana waka se me se wo se problem na wonye se no ho a na ye problem afa na se wo sheda ana wo koyi nyense no se wo mpeme se mike nti ana wo koyi nyense no guo ye dia awo dia wo wo da be mana so adome ho nti oba no be ware kama awo mba da bi obesu
every day 24/7 obesu obeya ko be ma bi ho se be ma nda naka ebia o he so be o na me say se wo be wonti ba woni me 1000 na onya be ma bi so wo ho so a ya so o wo low sperm count and na e wati na ye kalo every day na maneba ade na akofa sa de na na maneba because who be ma no wo no ba na tena wonyema wo so yinwo wonya ready momoa mo ho saa nde wo be ye wi wo so mpe be ma no oba no no ba no buafu no wa woro no ho ado no to twifom ento de twifom so wo se mai bra me no wa bra amama yinyi se yagu ende wo awoda wo wo da eno so de ajewo ento de je wo no se mai o pa ye de wo na mba hinna mba obi kura sebe ya jo sokura gunu heni mu kura be fa no ama na anyam opa wona na nda ba 1000 years wonyam because who so no so asai because odome was say wonya wo tu na akoko hospital so up and down you sikadi e bi kura wo hokura na otimi ko ne ya twono spam ene oba de ne de ato oba ne yam so oba ne nda ho oba ne betimi ada ho asa duru be ye eyi 3 months 4 months ohun de be na asai ono ko be ye de ho emba artificial insemination no yes no science for no kind artificial insemination enti aba ma da so de ankasa bra ade no oba na obeka so mo nkoton obiba ma madam se ankasa bra and the doctors ni bi anya adwin bi say ya wo obi ko wo mienu mi ansa e bi ti me shada ka so ba ko wu ana wo mienu pe ba ko wu ya kosie no obi ba be wo hunu funu no madam sa de obo an sa doctor ne de o fa wo chi wo disika ba de on de hunu say oda samso se ni pa na ba me ho de oda samso de ye na de nyame de ma no oda ne yam na wo no Aza ultimi ko disika se wo koton no aza ombe kwase ebu na sabe nyame akasa so ombe kwase ebu nto de obi a ne de ama no nyame de eboyem wo se mai kanka wo nyana cha na metintin se no we kran ka opa nyame se de wo obe no ana wa ye wo no enti wo nyame metintin anka school kura wo nko me dem penisi ya o de ba yasa na de ko de me kana de wata se pa enti na adwuma ni nyina na su na bia na akwan okay enti obi owa o se me wo le spam kam to me ho malam se wo de malam Muhammad se wo de abra obi owa o se me wo ba wo be ba me ko ware wo ba na nwo no ba na mundro so no mundro sa abanya yare ebi o anyo ba no be mana akowo no bisa e ba na se no wa ware be oba no tutu no odo ba ne fem e betimi aba se onyi mo ba ne po sanya mia no ba no so buafo no wa dumi be ma no se me no na wanye sen anyi mo akwalai wo sanya wo ma hwe akwalai sa ma akwalai be 16 years and na de wo ko ware awode a ande paase wo na be wode a ande se wa magye wo ba na wa me hwe akwalai ho asam nka wo ade a wo ngoda enti be ma ne be nante se me de me wo ba oba ne be ya wo ma e be ma oba ne mmerima bebra madam na sofo akonfo bebre beda nso awo ma enti abasa na obeya na adwen se efrifie eso na problem ne firi oba berima enti anya wo ho asente sa de ma ne nyina no se wa ma me nkyai me da chewo e ka wo bebo nti oba na hwehwem awo ba yes ehunu the course no the course ansa na ma kyerɛw adwuma ne bi o ka ye se me ne wo kasai aye papa bi ene ne yere eba me ho nti obo ba me ho na papa no wo ba ho owo ba no awore ne yere no ane waka kire ne so wo ba ba ko ana problem no free aye be ma no because be ma no ane na wo ya so be ware na abusiafo ne so mo mpene ne ma me so mpene because be ma ne nisika so nde nyankopon say sabe that lo mo sa de dem fikire so mponti me beye ye dia na kese ni da so ye dan o ya nyame adom kakra na be ma no niema be ko yi ma ana wa ware oba ana wa kire na yire na sai ma memfa me baba ne ye dan embra so da me na me ma ware wo no enya dwuma ne o kire ka ho enti e ba ye no ana me se be ma na kire oba na sai o pese o fa akwala na ba no o mo twen afi do ba na masofo na konfo ho sei o mo mo no se be ya ma papa na djime kura be firi akwala na so ende me no so ntino oba na nya wo wow
enti omuchiya amala fo adifo akom aifa sabe da bia meka say de yemede na yemede anyo obi de yeah e wo ane wo yes enti onchiya nto oba ya pe na meka kire na say oba o me say o oba ho enti se padia ba bia oba no wono obre sisi am so wadi fa oba ne brafie oba no be asa da ompene omo yeye sa firi me ho esa domutifie mu wonim me ne wo ka say 2 years biem anya ye enti me wo ho amokoya ana mo sa bae ama ka kire se papa asoma me ka yi mo de mama akwala na mbra mo nche ne yenhwe wonim so barati ase mama di akwala na ba fie ho no wala ma anya hwe ama no endi bo so me yansa oba na fa nyense wow ma anya hwe ama no onuru bo so me yansa oba na fa nyense enjinde se na ma papa me no se oba me ho a ye ma oben oba me se dabe fanda se no manya kopon nyame anya nyame a me ma la me ya hwan yes enti ye wo problems ni bi wo ho a se wo yo ba na wo ware be ma na ko hu so wo nkwala makwai eno se boa e bibi kwan bi yes da bia me kase sabe wonam ha abodamfo ya kase yi ko ya abodamfo adroya wonam obi o ya abodamfo nkwala na ya abodamfo eza tankra wo se nkwala obetima sanati obetima yese bi bia bi oyebi enso fi kura wo ja no obekoto enti sa nkwala na wotimi ye omo papa enti sa nkwala tumi bia na no kacho se nyame nchirawa nchira ko mo se ne bibia enna obi adi ne kunu eba ya kana se obi adi ne kunu ba ni saa yaka ofeso na mara na ya enda na manu mu nyina abasai yakopo na yo musa enti abasa na ba ai me kura na be man na wo ya me ko ware anono ono na asai me ba no ana na ba no na ba na ba fie ho treatment be na o de treat no nyame na ya usa na se o kan na be se nipa no o ba boa ho na emom no wuntimi enyina fon so ana ntimi na TV so na radio so enka se o ba afata mi lembra so wonya fra mala D4 konfo wo se be ba ho me ba me fa shemra heba fo nyinaro mo Ghana me na me ka kiro na o fra heba doctor bi ana heba bi se me ba ho be yare se o so ba fa sika se bra ba san o ya trofo direct aya po ana obo ana aya pala na oto abro na oto de a wodo no boy ya se aya wansidi ana meboa nipa ne yare na oba hospital ho o misa wo se ebia mateta no aya sen wo se me yare ana mate wonka wo se oba fa se bra anya ntro na wodi wodi me ha afa fami wura mu ko no so hia me abusua no me ne sawe no eya juma no me ane de eya juma pa na no me ya ka no se ende da bia me ka se ba bia duru na wan hwa Ghana enye ye biem ade ani pankasa na ya de ano asai Ghana because anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayakum chene Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ka se adie biara o be ka ho asem saa abia o adie we enya na ko di 40 years pa adana chiwade adana den achiwade se wodo ano ka bibi yes ade we dey say the tear saa enti 40 years nya to so a adena ka ho enti abusuanum ena nanom kankan sembi ena e ma mo beti ye ena mo so keka bi ena yeso yeka bi ena nya 40 years ya yes enti wo si we say man ya busua de ye nya wo ye busua de ye nya wo so wo kasa kwanya 40 years aka ho enna me ne wo kasa ye enna me ne wo kasa so bi aye kramoni ana o ye kristoni ana o ye konfo na se wo som na bosomo ana nda wo so wa ba kristo mu a wo som bosomo na nya 40 years a abosomo na ka busua na mo obi ka chero se me ya firi ho me yese obua obaye se mo mamani anda ho ebetete mo ende me ne wo ka se ye wo bia si ho no so biu se abusua bi abosom wom se bosom no di be 40 years and above a se be aka abusua no ya aka ho nti wo a wo si wei se bosom no na chiwade ani a ana eno ntine fie ho mu nni a wo de wo yo kristoni
na enkwakase wo challenge say achiwade no wo kwa kodi so maginya mi adi wa ginya mi adi achiwade na de 40 years aka ho ndino say entenna me ne wo kase wo ba ka ma fa say asonafo asonafo achiwade ne jamakwa lobi ana me hosa omo krabwa me hodo de me fa hamit send me cha ebidie kwa lobi ebidie akraman ebidie yewe ebidie yewe ente saba na wo yo Kristo ni na se mo krabwa na ya kraman a obeka so wo yo Kristo ni ntina obekwa kwa we kraman se me shan kwa so ente me ne wo kasai Islam breko nam anya so wo wi a wo bewu kraman anya so wo wi a wo bewu abuwa wewu anya so wo wi a wo bewu yen ayaka to ho mana bro 40 years ntina aka ho. Okay. Adani ya chiwadi ya timiwi. Chino. Ndino wasi esomu yi. Yes. Nto bi wo ha. Ai fie de enye ya brabo nko ye mala me ye bibia enye ye. Jai esusu bi wo no kasa asam no. Kacha mo se me ye. Me first person. Minti abusuani be ye. O kasa na ko di 40 years so inshallah abusuani nyina so be di. O kasa ko di 40 na nya no 40 dia na se. So wo force so be ye ne se wo ba mu ye yes enti mo da wo kutu kwa no se wan kuduru kura na wo be ko do ba so bia so be to aso ene akai mo onwe ajibu aten na abrante ba mfa ntwam ewura bia no wo onwe adwoso wo onwe fa ajibu aten na ajibu aten te da me ase no to a wose me kwa buruchiri na ajibu aten 50 years no kwa buruchiri na mfo sere no me kwa buruchiri 54 years ajibu aten kwa buruchiri within 2 years na edan abeku kurasi wo onwe no no bi anya bi da yes safe what ya say o so kaka ya no o se dia na ya ho aka ho nto no akwa brochire no namba o dia wo bia benya kwanya no mu nyina akọ enti sata am no eno no sa chiwade na firi ho ama enti obi so ye fi abaifo wo de sa kwanya 40 years abaye na ka ho enti sa ne ma ne nyina no ayade bi ase wo nimu a anya so wo ye imam kekew we ni nyina wo so hunu enti se wo hunu sa na ma de bia no wo try bia na wo be ko wanim asa de Ghana so de bia e kan se bonsam Ghana na anything na man na Ghana no e ma je maka en pelifo no mo ya abro no mo ya abro every day bia be bia na we on person be dia abro o no nya be drupa wo so dia abro because de bia yaka anya 40 years atwam ye Ghana this year atwam enti yaka enti sa e be druba be kura Ghana e be dua mfifiri ano she me na make catch no because abai dia ba say ye nua kono ne say enye ye de na be ye enye ye biem we dia me baba fa ye me enti me ne wo ka say enti say sabe gafra fa cha me na aye president aye we akufado na aye mama ye say na mo kana po aye ye man peni dada sana me Ghana man peni dada yes bra mo konya confirm wa wonya mo wo fie mo wani na ho ko ka konya 40 years wo so wa hia wonya nkokko kra na mo anye ko hono so ente me no ka ze o mo dabai telefono wa ye de ka o ze druba bi kra na pa okoko fo so kra we na wa de o me ya sa na ka ho ente be druba bi wonya ya hwe ano kasa ni ya no kasa maame bi tia abrante bi oka mu to mu ma na enwa pa ode akora ne tra maame na aso no na akora ne pesa wo se me ha so baye de pa maame ne se de tia abrante no se wakate ne ba ne se wo ha na so baye de yes ano o ma no won ka ma na nka ho on preso onyi ntum me ne wo ka se wo ba empo na se ebia wo ba wo sori a obi wo ho a otime ka se o po akola ne ti wo ya brasam utie wo pa sa na akola no so beye papa ye won kwar ne ma no wo ho enti sa ne ma na ekutia akola no ne se ya enti se wonnim sa de me kan ya wo beye de ayi nipa na fi mu enti de me kan na anya beye no me na ka ho na e wo na kwan wanya pa ebo biem anya pa ebo biem enti me no ka se boat na wade ne mo na etimi buka mu a e wo se ye so ne yetu na e de foforo ahye enti wo dwa ne biem a wontimi san fa ntaja de ne biem enti na
ana malam e ka kira wo say san no mie bi kura na da ho malam so wo de abra ana na wo ka se gold enna me ka kira wo say enna me ma ka kira wo be say wo pese wo di yiye malam se bra mo se unya skapa obi timi bi sabe obi ba sama me kan nyina obi o tie ba na wo malam to mi ben na wo a wo de yiye adwuma akwan na wo ho wate henne the whole Africa and the whole world obi antentan chechiri ne bia no yese ye honhomfi twam seriously so me ka kira wo say enne wo antentan chechiri obia no wo ye hira wate malam me se wo yi wo ye hira malam fe de ya tra ade na ya tra enti obi bia antentan chechiri ne bia aye hira because ya commission Muhammad sallallahu alaihi wasallam me kira wonne enne me passe me kira wa na me kira wo mu say ene se enya ya me bia for lance na me ka kira obi ase ana kramo na Kristo ni say nyankopon ode notie ena bo nipa na ode den ena de bo abofo a dodo nim ode jane frama na babofo ode sigane frama ode ne han ena de bo abofo o sa nyame de na han ena de bo abofo borosam pe ana ode ja abo no na je na ode bo borosam no na nya se borosam ya borosam borosam otonto nyankopon Lucifer borosam no yo bi o ye nimdifo ne so de won o ye nimdifo no te se bia ye teaching a anka school ano wa nkwala bebre o kire o made na enu nie me ka aba enu nie ente borosam no unim de ye de ma borosam ya borosam na ndem egusu a me ka kire wi ente duro ba bi no se ye ka se borosam a ndem e kire borosam wo ho dada asa na Lucifer Lucifer anyo na yebo papa Satan ana me kira wo no devil devil no say wo ya me bore me say wo ya borosam a wo ne me me say no wo ya borosam na borosam no wo ho dada twi no what did they make ara say borosam no wo ho dada aka borosam ni ho dada tamu na ayi ya kana say Lot ana ba omo na omo fa omo hoyi omo toyi omo fa omo ho no twi ne me so do go mo ga fa na omo na tamu na Yesu aba na that time no na Lucifer ya borosam asam na me bisa my confused ada na why confused go bon Sunday so no nyankopon na won so ya tira na me nkasa no man na ho so dabi na me kira wo no because aya farase tamo na Yesu no mo je collection na yi nyina no so na onya borosam so sa krofo e kura nyankopon hye o mase asa na Yesu ba so don't follow yes nyame hye o mase asa na Yesu ba enti that time no de na ewo mu mo yesa nya ma anya borosam enti anya Lucifer no na ye borosam mu anya ono kwa na ye borosam na me kira borosam ne pila no ano what did they mention enti borosam no ye di ja borosam ankasa nyame di ja ana de bo borosam na ansa no be bo borosam no oyi jase ana odi tupu mu jane mem wura pu no mu ai baba soro no bidie ne ka ketekete sei ana odi bo borosam enti de ma borosam be ye borosam ni borosam so na ma wanya shepu anya borosam anka wona hwan babia otuiwa obase mi wonantu ni nyina borosam anya borosam anka ye chiti se odwa echi na dwiechi me na me kirawo na eno ni yesa je me kirawo enti eno na me ne wo kasanti e baaye no ana borosam nyankopon bra nyame ye ready so opeso obonipa ana nyankopon ka se opeso obonipa ana o kira abofo ne so opeso obonipa abofo na ka kira nyankopon se yen yesom de ope bia ye ye wo bofo wo wiem se ya na nsa kira soro face we are start here se na nsa kira soro ye sawo abofo ne bi wo afomu a unamuma ebutu fom se enkoa ana otonto nyame enti nsuohia kura wo no ansuo na wo nsuohia wo so wo no aduan na wo so nsuohia na kukura na awose wo din sonyo ye dan efra ehwie ngusa papa na me kira se nyame amfa sa nyama we amma wa wontimi nkase wo ya malam enti je wo kwaje niama wo mu de me kana se enti bra na nyame ka se abofo na abofo no so ya tonton wo se ana nyame se me de me ka se meye no mea meye me na menim de meye me na me bom
enti no kware omomoko akosa notie notie no mokosa no omoko nkronkro so twi no mesen na te se bia Israel Madina twi no omo dem omoko nkronkro so son akosa notie okay son Ghana kama nka be 7 regions 7 regions ana omokosa ye nti omokosa de baye no ana nyame de bo nipa enti nyame de bo nipa no tie ni ye ba nyame bo nipa wie ye no ana enti obo nipa bibia ana nipa da ho enti na aye yakana se borosam no wana na tonton Nyankopon ba enti eduru ba be na Nyankopon ka kire abofo no sei ene ono borosam no sei omo yedan omo koto no omo tonton nipa se be ya nipa benya nkwa yedan asore enti bra ya bo nipa nso wie ya afa no oda ho no borosam de na nsa koka na chi sei se ya miamia na to ya se ya mrana osu no na wanim dia ba edina sa babia anso no ena ma ye 92 we wo aha se wan so fa so mti oso ha ka ba ya flat babia wa so ni nyina no ana enti e ba sa no ana odina nsa kekaye se o hwe se no tie na da ho no awo ana ya din ana enye din to odina nsa ka wi etama Nyankopon ka so mo tonton nyame ka mo tonton nipa ana oso no kura na ofiri jamu no ya ntonton no na notie we ana yeso no nkotontonton de ono tonton nipa da abofo ni jitu mu ana mo tonton nipa ana nyame de nkwa hom ye che nipa mu na nipa sore ye enti nipa sore ye no ana Nyankopon se wo sa me a me ka kire wo se tonton nipa wo se dia enti babi aborosam de nsa ka ye se o ye se hoya den no Nyankopon eyi ho okay na nsa ne ka ye nyina wo chi ni nyina no nyame yi ne sei nti jami yi ya ana maya obanya to beri manya to babi ana saka ye bia na nyame ayi ho nti ana ma ye chiwe atre ase amna da ye chi aka nipa chi ti se odwan ye chi this is mystery ase na meka no aka nipa chi ti se odwan ye chi enti sa no borosam so na manya kupo yi ho ni nyina fim nti obi ya kase sese na chi no sel dompe na ono do saka hu because nyame yi ho no nyina fim because borosam de na saka enti nipa sorbi na Nyankopon ka kire borosam se ende wayi na firi ne hira ase ono so na yenim de fonti na nyame se bibi ono bebo abasa so bia no de obesere wo no ho bia no obeya ayadan ama enti ema borosam ka kire Nyankopon se sa wo se obeyi mimi afiri wo hira ase de a megitum na de mepe bia na wo se wo yama me borosam se me yama nyame so be yama nyame se me yama borosam se me mpa de ya fere na se akom de me me wi ase me mpa de be fere ne se nikum okay me mpese mbeka se because me nim se heaven no o ma me nko enti heaven no me hie no wasase we yaso enti sa no be ko heaven o hata na ni anade be bane tirimo bi obeya no me pese me ye enti ampa osere ne nyina na nyame san ade na ma no o sai te se bia san ma no wono ma no se nyame wagye tuma de sa tumi we ama me dia nipa wo se on be ko heaven me ma nipa ko heaven da ana Nyankopon se omo ayira no pasete omo ayira ana wo benya omo na me nkrofo no de wonya omo da enti me sire madam ne di for say wonya oyira ba enma ende sika ende wiase nemanti enko yira fra ho nko jatumi bi no what did me tell no enti o so omo ayira no na obenya omo no nkrofo no de wonya omo enti Nyankopon ka kire nipa say Chelsea bia wonu mu aso enti wo enipa a me ne wo kasai ade a mempe konkwansa anibre apuobo ajaman na de hia me na se bia mo obronsam nyamo e wo wiase wo tu ho fere konkwansa na ajaman ho de a bronsam onjan konkwansa konkwansa na ya ntro twa nkonto boto bi so wọ́n tún wọ́n firi sáà díẹ̀ náà wọ́n di aburasam ẹni adwaman ẹni adwaman ẹnti wọ́n apẹ̀sẹ̀ Nyankopɔn sọ ẹ̀yà di bibia sọ ama aburasam awie ẹnti bere a Nyankopɔn ne nipa kasa na deɛ osizi ayé aburasam aso wɔ hɔ wante ẹnti nipa akɔ gyina hɔ no ɛna wɔn kasa hwɛ nyame sɛ yɛn kyerɛ wei yɛnyɛ wei na adeɛ aburasam de bɛnyɛ yɛn ɛyɛ adwaman ɛne kɔnkɔnsa aburasam sɛ sɛ ɛno deɛ a ana me de banyamo enti borosaba kan kira ne konfo so nim na obo adwaman ya obekunu
enti se comfort ne bosom ho omo adwaman na o Kristo ni ne obo adwaman a comfort no to na dura beka wananka beka ebeka wananka wo sare se Yesu wana se Yesu de yatonton Yesu na obo ne de no o kwatete fa ne ire chi bo adwaman a anka ofisi Lucifer anka kwana anka ofisi e wosi ugidi e chese Yesu wu na sare ya no Yesu wa ngare David mese anka kwatete ya e bo adwaman a anka ugidi ne so wu na sare ya na anka wu na so betima sare betimi sare bio enti mesre a Kristofo agidifo ene nkremofo yemma na de nyame ka so omo ayira no ana borosam banya omo no mesre yemma ya yiraba ande sofo chiri no kware imam chiri no kware madam chiri no kware de bia fasika mrasa fumu papa ena me kwaka sabi obi ma me bre abrewo pa yayi asori sika to ka ama sofo nsoto bremu ma mi twa kokura no kura pumo ntimi sofo ntimi akunu no bobo amfa na nkosi ni wofie normal no nya the same obi bre ya any ye betua events ayifo yikai ara wo ne de me go fo yikai enti na me ne wo kasa enti ye wa adwuma ni nyina ene na kwan enti borosam no enya so obi gira da wo say Lucifer enti ne da be wo say Yesu wo nua Yesu nua ya hwan enso ndana ya to the sun say Yesu ni nua yanka say Yesu ni nua Dabi wo say obia hu ne say Yesu kura no ya wo Yesu nkoa ya hunachi ende wo ka say Yesu wo nua Kristo ni wa hekro no wo bako ne gidie ne say Mary ewu Yesu nkoa pe because ya ka nto ni gidie kire say Yesu kura ni nua Yesu so wo nua we dey me how fana best to jabio na me bia ho mana tum me ande dia wa bia na me ba ye wo bibia ya kase e bia nyaminti ma me fa nyaminti ne mra okay enna obi se me dia dia akomo obi me dia dia che no ona masore amala fo ho ya sa dia wo di che yenti na manipa na ya osa che nipa na se na adwe na enye o ya mala mo eso na mkruko na cha dia enye kefo che nipa na se na adwe na enye adentia wallahi se mai wallahi nipa ni ya boronsam se wo di ade che no a yi wo kuma mo na fa che ni nyaminti me che nyaminti wallahi se wo ti di ade che obi nyaminti na nipa ne ya obribe na nyawa na cha se nyankopon nya no kwartias ne kwartias fo nyankopon onye tiasefo nyankopon so ne kwartias fo yes enti me ne wo kasa wo cha ade a che ni nyaminti na wo di ade ne che nipa no kura no wo hu no se nipa no kura nya wo be ya obone amanya ya mi fo la kura nya we mami 02026681 0202668161 mami fa nyaminti ne bra nyaminti na ho asama me ne wo kan me nua wallahi so we yo Kristo ni kramoni dem pa na ne ubeti me atena dem akachira wo nyanko aka obi akase we ana timuda because I want mami fa won me ya bia fo na so kra fa me ho kuma wudu fo so ntimi ne me se tam na bo beba me ai mo beba me se me pie kura na mo be sa gere no kakra sika kakra kura metua because here me da me ka kira mo metua kakra kura metua ara me kira ko nim he me no wo ka sei ye wa sa se so yi atimuda ye mobo obi sori a o se ai obi wo wa kodam ai Abraham akoko wo yale kasi ko na afifiri wo to wo kodam Abraham akoko when I cast a child, he no cast a timuda dura. Give me back 4. I come shall fall back 4. Hello, good evening. Good evening, actually, friend, you ring. Malam to you, Casa. Okay. Okay. Nyambe. Okay.
Okay. Okay. Ore na of malam. Office de ne na that's what say busu ya chia pa nwumre. Chia da sebre. Hello, good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Why no dey be afraid nwumre? Obuasi, bra rich yentio. Rich yentio kasa. Rich otio ho na ye to nkapa so frefre obuasi. Obuasi anka wo yidi adi biom se bi da so ho de a ana anka na matem manasa. 0202. Yes, hello, good evening. Hello, good evening. Udi na bi a hwe free. Kwa mpraye so yentio. Okay. Unshira won so onyamre ahwe enwumre kwa mpraye so tibi as a hwa. Hello, good evening. Good evening. Udi na bi a hwe free enwumre. Oy ma eto nka ma TV no confirm dey ntio. Udi e bi ahwe free. Sandy ntio. Anyway, the chairman has that show about my power. The show about the day we are going to get to there. Only I'm going to arrive. Okay. Sandy Adasi, new station in Japan. Why? Hello, good evening. Hi. Would you have your share free? Kumasi, Bruno Dawson, if I any. If you have punk on you too. Okay, dear my direction wrong. Okay. Okay, Kosua direction about why? Hello, good evening. Hello, good evening. Good evening. I will tell you, as I answer, you're fine. Hello, good evening. Would you have your free? Cape Coast, you tell on your ring. You tell on your ring. Hello, good evening. We have your share free. Kaswa. Kaswa. Okay, you do the Kaswa in it. Kaswa, I tell you, New Town, you too. You tell Kasa. Hello? You tell Kasa. Oh, Kaswa, New Town. You have a for this year. Oh, fuck for me as a count. Oh, sir. Kaswa, New Town. They are two Kapa, Kaswa, New Town. What else do free? Kaswa, so dear. We take one money at the party. Hello, good evening. Hello, good evening. We never actually free. What are free? The Chiman, ain't you? Okay. Yesu niano. Who ni Yesu niano won. Anu mo nyina problem no. Yate. Ko ru ma na Yesu niano de a yate.
Hello, good evening. Do you have your share free? Nkranza Bono East. I know yenti anyumre. Okay. Right. And so yeah, that's it. Last one here. Good evening. Abadi Majoy. Do you have your share free? That's it, Majo. Majo. Do you have your share free? Accra, yenti. Yatu kakasa. Okay, enkranfo no kaswa na yatu nka dansuma na yatu nka ba wona me sana uti TV no na uti unti na yatu nka mamencha madam Ramat Frimpong oya medi ani o kira de o teacher ni o san ya medi ani o ato nsu gokuru o de mama mu nyina nwumre na busuafo ni na ya chia mo san so na mala program o fa bi mfani agorokwa busuafo pani ono no anwona fum so ono so mfani agorokwa nti eja teacher Kofi ya chia nwumre pa nyame sha omo fra omo ntime amfra omo hwe ya anko mbeso omo fra bo omo ntime amfra no da bia na meka say quotation we say inshiranka de wamfa na ni ahu no agiadi nti inshiran ye dan enka wom ya ana wo so amakasa akwahye wabufuo bia no nyame di mo facha ye nipa tese wo na yese do twasa no onim se na chia ye dan achia na nano na meka asa mi wa say se obi se ope watchman na bomofo ade application ba ye ne interview de meka wati ase na ope watchman bomofo no na najo no okọ najo ha na wo pa wo watchman ya najo a wo say ye interview say de meka wati ase aba ma tuja ebe we ebu ndachi metrechre mo enna meka say niema na ayakaka ana obi so ho ana sase obi so oje obi si ya tuna duro obi si wo japade meje wo ohine to asase ma ohine foforo ba ye takashin so so oje ya sa de ade wo no odi anya de ko no abo akotoko si bibia ntime no ye chene to odi aba bone yam ntime no so bi kase wo ntime ya na kase me ampa wo so ntime ya no he na nyame ebe ye ne bribi okay mese say wo ntime ya na ni ahode no ba nyame nti ebe ye obribi nti Madam Muhammad Spiritual and Herbal Center my telephone number is in here 0245 77 18 01 mo amotie no bi wo ho apeso oti no TV no so na kuti numbers ni na go screen so no na radio so phone na me de ma wo 0245 77 18 01 and 0200 797 887 0200 797 887 ya kan nyina go screen no so na me chia omo frɛ ba ya omo frɛ Africa so Accra na Bono East na ayaka na bia Kumasi ha Pachima fo ya de regions no mo Facebook nyina no me nchira enka omo da bia me kase anye kuma wudo ho do ene me so me ho do obi nkoto na bundle enka so ko Facebook akọ he kuma wudo nyame nchira nko obi bia emma obi biara ni die ni da so asa no nyakopo wa ma me hompo a nyakopo ma otimi hwe kuma wo TV nyakopo ma nchira nka no no so de open no enye ho obi adwembo no wo ne tirim ya nyakopo asesa na adwen ayi adwen papa so nyakopo ndoboro no ma no wansa na adwen nyame sesa na wadwen sesa nyakopo ne be mo punishment anyame okay enti ye wo punishment bi wo nyame ne de man enne sikani oda ho de nene adenti yare e bon no de bi o kai sikanti no o yire free nyame o nyame din na nyame ma ne yemo kano so nyame ma de nchime na me ko so fo hoye nyankopon na manaka okay na ma me nchia me yere minimum me chiano okay ma abiba me chiano ana me yere amalia ba ko pe me chiano ne ba
chief ana agia ane me yere pani ba owo me chai ye friend agia e kai krasia wasere sadi anso e wo ha no kunu na mo school ne school fo ne nyina me chia omo asoasefo ana komase ai Santasi imam wana so Santasi imam me chia na pa no on the oben Tuesday ne be di salad wa ba bia me chia obu nyina na ya se kronkron o se man radio o se nchirankan o se nkan so na praise be ne ba ko da bia ne ameka praise be ni ana on ne so fo maame akwa kontokwa na so aso a se nipa na ma no nsia bo wona hu ne se tam na so na nyame de tam na so ya kina ma me kusu kata no enti okoya ayi asoroban ne yer na ako ne yer na sofo so asoroban ne kunu na ako ana sofo ma me kokko siesie o montam enti okokko siesie wi woni me de bae okokko siesie wi ade ache akosofo ayi asoroban ko da se asoroban ko da sofo ma me na se okoduru ye no sofo ma me ne kunu de ginam to mu de ginam ma me na se ayi o se ayi praise him o sorum audio didi be manatamu a oye yo hu ma me ne praise mo o si ya nua enti mi sra Christopher hwe ana obi a mechiaw na wakoje si ya nua o si praise mo na waje so hallelujah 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 ana sule ana malima ene ayi baba ayuba al ajia alima na ene praise fo nyinara ana brante na wonka no wonka so anti uyoba unyo hano o ye wo bibia friend say ni ba bra and the right jame kabo ho na wo shida mo Madam Muhammad Spiritual Herbal Center o ko wati BS ka fo amantem bra na otimi ene wo ento na me ya chi ade ene bibia jame atomo a da sene obesan aten kamede e de se mic na me aduma da sene obesan aten kan yakram Oti animudia me manfo ni bintina mo ne yira ebinu be from ho se me yo omo asofo nso no mo nya ma asore ma akom obi wo ho amene wo kasa stroke a chino wa ya stroke no enko malam se bra ya adwuma me mene da kwesi da edwo da ebana da okuo da yawada efie da ana menya adwuma na efie da wo beto ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda akwala na wa wo no akwala na nya 10 years eko 15 years on 90 da woda fom obi so ho wa akwala na no iso nsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne tachere ma afi na ne tini enwo ye kete o ho no chine tachere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so a me ne ukasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke baby ni nyina onom wasa